ha de nyina yetie The Yale News. Yamamo akwapa afi tumrika nehia yen ewo Facebook ana fi YouTube ne yemfa kasebo no enchiri mu ankasa ensam yensha kasebo na se enfamfiri o my Ghana ya sentimentum na district chief executive eno ya bana musini edema de hia wonom ewa twoma emponia mensenem ewa sentimentum oniminyamfo Ibrahim Ishaq abode homoden ede aso abofom se eye get fan eno yesika o my Ghana asehwe humasua so de mamensini bia ne de no ose omomoden na omomfansi eye dormitory eno no beye school no atena ye ba ko am emma no edo mutire beto kama pa se beye a eye inahini Catholic Senior High School no eno no wo atwoma emponia mensin mu no omusi wie pe ene acha beye bosome pode dumienu afi ba ko ntene omasie na mofra no omenye baby ede omutiri atom na oniminyamfo Ibrahim Ishaq echiremu say edu baby a mofra no de omutiri to no ha dwenye pass obekọ school mu no wakopie mu ewo nyina hini eye Catholic Senior High School no mu a baby amane omutiri betro no edu baby ha dwen ne senti ne get fan na apa no waboaboa no ode boa sebe ya obetumi ede asi demetri kama ma no baby de omutiri atom benya somdwe mapa etimi asua de na dache no my Ghana so enya wonom so emfaso na oniminyamfo Ibrahim Ishaq echiremi say obekọ so agye ne nanso abo adwumaden atimi ahwese emfaso die biada obetumi aye de abo ade hia wonom ewa atwema emponia mansen mu no obetumi aye na obia etimi enya so mfaso na ochiremi say edu baabi nso asumi say skuni nyane ma pi ohun achechirefo no so edu baabi na ho ayensem pi na ordinance akese pam edema achechirefo titiriw womo headmaster so mo nyina tan na chima dwumade asonko etesa no ekoso na school no so ekoso afa ntoma pra ede afram oniminyamfo Ibrahim Ishaq ede nsem sei ede tujwa we are associate when in the end we so kasa say ni ada facilities any other no ma be bo ma disua ayemre ma di chafa so I have a better headmasters we are the one na form for the your office omo di musumba omo nka say omusuninti ade kire nko form omusuninti omo e strike they do their best so better make catch them say you know be here na ye hwe nko ye nim no the other projects that they come omo ka asem ni ade na makani to man enche gidi sa de pabe ania enche owogidie say ade pabe bafie ema ade hia mo watwema mponua mensene mu no enigi ebeba no enye asemkuma kram na eno achi enonimnyamfo dwumadi ahodo a odie na niku apomode ho nti wo kiremu a ade hia mo watwema mponua mensene mu no nikum hu ye papa ni sente no eno de akade api e de akwa nyina hini aban resabe ne say wonom enje na mo asabe ya apomoden betumi akon kana kwabra ne yade am okwa resabe an ho betumi atọ no ne mo de kwaye ni binom eye patient monitor eno beboa pa moto de dwuma wa resabe no na boa e ma de hia mapomuden konkan so mo ho etimi atomum na wasanso ahyebo say nyankopon ya adoma o de CCTV cameras be kwa kobo hodom se be ya ebetumi apopan na resabe no mapi na atumi akoso edu baabia eno ma yaresabia no be anima ba ku bia ho ba monsem enkoyi na mom CCTV cameras no wo hodom a we doctor ne be ya adwuma se de se won so ho na mfa na akonso ebedi mra se aboa se be ya ho ba monsem ebetumi akonka ne se be ensure se ebe ma atuma mpo no proper and efficient health delivery and na dia e kama koma enche bia na me ba ha onya brand besra yare for wa se ba ya na me say the whole hospital I government hospital and this hospital only one patient monitor that's it also your kwan da ye high road dey bia kwan hia ba to mo so munya cases ya na yare ho e bi fam e bi disa fam ko go on so na ka se ko mo refer no ko but they have to be common sa gadget yo be bo mama ma hwe patient ti any NGO bi kasa ye friend you smart foundation say so metuma be bo ya ma ye tumanya patient monitor amwo omo je penny the name na omo donate equipment say family hospital I buy the bro and at one point this ya said you say it me bo ma hospital a fan into my prefer abada da no si agena 111 want to me and we say any little head air kasa
say no manu you make my be ma yana etimi ade so mfa so ba hanso no edada mu no so no mo chele ne kakra assembly no work around the clock to ensure say you face some of the problem for DLFM 106.9 any other used to think about because the same is smart foundation say ombeboa ma hospital no maternity block no anya camera na mo tindi awen ho na the poponi bi amawra akofo bi ba ana ande nyamrasem was a facility enche bi na the same case wakra yense camera no ho a ka the poponi no nya ne tim didi ni tim smart foundation akasa say omomo aye omo so omeboa ye ba next week omo start connect maternity block no with the camera na atinaboa ama hospital no afana ntima befa hospital kese wa hadi nyini government hospital and hospital nyina mu papa na ma ye honest ye timi resource wo mo na ba so munya referral case bia na munya cases bia o ma timi ahwe ama papa no anya apoti eno nti na me de ba ra eni a wuti ono na ya ban ana musini edema de hia wanom ewo atwema emponua mansenem ewa santimentem ne den edoniminyamfo Ibrahim Isaac ena wote ne nei na eno achi ubogura mu awo nyinahini abayaresa biam administrator ta no ne den Mr. Kwaku Emusa eye Nahid ono so na se kese pa edema na ban ena musini mechoniminyamfo Ibrahim Isaac se waya de papa pese ne watimi adwuna de hye ne ho ede ne ma ho de beboa na apomudi akonkan ede akokoma wo no mo kirem se omso begina mo na so apadwumaden na bibia atumi akonkan na wo kirem na ma pina na yo hawa ha wo no nim se aban na musini betumi aboa ma ne mapa atumi aba ede ama adehye a wonom ewo nyinahini mede Kwaku Musa na yewo atwuma mponya ha no DC achusi nyinahini government hospital a obaye na at the fair or the brand the patient monitor we make sure say it is put to good use and it is well maintained mede eni a wuti ye no ene we administrator edema nyinahini aban ayeresa bia ne den Mr. Kwaku Musa Nahid ena wote ne nkan na mane boy yamane boni Barbara Kranten ene difri asantimantemu ebesom ye Yentua kasiebone so na banie krom empotem ho mo dedade abofoma mo sha asie asibiaya staff chips compound honom no betimi asi baby ede ama mo so wo se ne be beboa na pomude ho nsam soso no atimi akoso ye ewo mpotem ho na nsemtrefo any district health director edema hafo no southwest Dr. Jerry Edu Amankwa etwetwe nkomo ana oche mu se yade anani age hu ye pa se project bi se etimi eba so esan se ehu behia so mo nso besi biaye ede ama staff no esan se how pa patient no FM ewo honom na staff na asem mpo de yenka enu nti sa project ye mo ba be ye ebetimi aboa wom ewo mpotem honom so na ebe ya eba pomude ho nso so ebetimi akosoye osan so adituja echremu se so bi yawe krampo ni ade ne ba yawe sabia honom a ne ho entimi ento ne ntem esan se bia ye obeda mpo na nya ade a onya bi ewo hempa obeda so mpo ebi ni honom na mpo ne se koba so ba ne be makra yawe na mu de mu na agudan ba kumu eya sa mo ho entimi entre wo ma ye private e wo so munya no mu ntimi enya ha adwen into no de hu ni se project ye mo ba be ye ewo honom no ebeboa ama pomude ho sam so etimi akoso ye na patient ne so ba obi wo no kra ba mpa obeda so kra ma ne ho etimi to ne ntem bia ye obetimi aba no eboa ma ne ho to ne ntem ti sa project we ebetimi aboa wo ayare hwede ade a ehia pa na senia emfi ekonanim no na niema so esesa aka ne de na se nipa yare na oda hospital a eka omugum kura nkanya hwe but ye pin ko enim no dodo no a epepese se be ma ona be ma na be oba ona be bia ma e na wo ye mbofra so a ona be bia mbofra but no kura na se wo chiru a mbofra no betimi aka na ma me ho ba unfortunately ye check open ya we say bia obi ba na opese o detain na so oda baby kwa mana wo pane ya ansa na wakwa anase wo mana dru bi so wona wo kakra na obi ene nkasa nkwanhye ne mani mebia ya hade yedu kwan ze yebeji obi ato hode na emu se tenase kakra na nkuta hodie na komobia obepese oyesa na
oba ne be ma de odo mo to baby papa yi enti de ye woni na say ebujanfo ameboaye na say community members and partners ameboaye amaya amyemu a ejimi enye baby but no na chese man me manya beboa no but esa also a emwa enti ye benya as a community people and as a philanthropist and as a partners bi o mo bi bo aya mo aye na intimacy me female intention wo and as bi na ka ye miem say ekoye ni kura anka beboaye na ekoye ni abada na health center. Ene ya uti ye district health director Edema Hafwa North Southwest Dr. Jerry Edu Amankwa na enu echi anonyonyamfo Kingsley Asario no anaye assembly member Edema Bania Chrome electoral area echi mu de nti omutimi esisa dan we ediama nurse-fo a omonso no ewo mpotem honom echi mu se enye mpuntuju mani na aban ebetimi aka bom ayent na ehuhia so omutimi esigina ye se na ebeyombe ye project we ewo honom na etimi aboama podu apomuden ho nsem so no etimi akoye na emomo osra aban so ombeso masese na ebeyombe timi esiewie ntem. They say a 4 unit bedroom, my health workers are and say 4 rounds. Who say maybe also the education say to OPD consulting room and one or more. So minus I got to say now you see a 4 bedroom city. Health service no the challenge back when you bet me as a community no the challenge back where toilet facility. It's a community you need to be the second is here electricity extension. Ushe corona kwan kakre bi pe and more lights are ever mobile post. We are Kenyan ni pay America say legal in here extension power. To when we know say dia yet me aboa buy na so here and also no nesi but on mine is it me here boy say be na so dia no be say be here ono so emeboa na on extension electricity no on fan come near and find my one the toilet facilities no on brana on share and find my no mo aye here e dey free oban any philanthropist be or bet me ababoy. Eni ya uti ye nyonyamfo Kingsley Asario no na ye assembly member Edema Bania Chrome electoral area na Maniboy ye nsem troni Barbara Cranton ana de besomye. Yenkos wa nyine mu ewa sante mantemu na ye nyine mu atwema mponu ya mensene mu bio na ono mahye bedwane oniminyamfo site osei akoto na ode aswabofom eboa ema wonum esi aposifo atana ye mekire police station ewo kotokuom se beboa pa na hoba bonsem akonkane na oniminyamfo kiremi se nansen enyasim kuma ene robbery kronobo ene ukita okotopa no mpa na mabeje wakwakoto gobe wonam kwanso uko na kwablani atwa wanam na unya ne he fabra wanya wada ye pa usumani ni zo jem boko neja omabeje deko kese kronum edu ba bia na jesa aya tete pam na woni nyamfo kirem se tepi munti eno owo mahye bedwam enti wakwa na wahuni se mo akromfo tata musade a ontumi ntena honom ema ono no nkobon framapa ewo mahye bedwam onye office papa nkotena ma ne ho ntono na framapa ntwa ne motoam namo akromfo tata mo enti ena wosi posifo atana ya boa na posifo dodo na bakuko ne mpotem apadwumaden asomosompam na onimyamfo kiremi se isa posifo atana ya wosi no ni nyina yade a MPs common fan ena wode aginem a wonu mu isi no kirem a yemfa nto ade hye nanim sem hwebe abosome pode ngwotwe ntem within 8 months na o masia we na agya bibia atumi ateten ode nsandu tu dwamra na ode asobofom na wonom apadwumadi wo ntoma na matre nkondwamo mpotem opi na aka nifo koka dwumadi wo na nyasem kuma emebunu ano domfrefo ahodo nyina ka obi emebunu edomku ahodo ema no boaboafo ne kuma ahodo nyina mekire Women's Association omo nyina kwata akira dwumadi no in fact omo nyina do omnim de kwata akira bibia tumi konka ne pam na onimnyamfo said osei akoto ekiremi sem aposifo atena ya osi no enu betumi aboa pa ma hoba monsem atumi akonkane na beboa mpo ema manfo na nyagidie pam ewe aposifo mafiri ne oposi nya babi ntena enya babi mfane trentro adwuma oye no obezena wanya asomdwe de aye ne sente wo hwe ne mu se aye aposifo atena musi no ebetumi aboa ema po aya hoba monsem na tumi akonka de ma de hia wonom ewa atwema mponia mansim titiru na de hia
wɔnom ɛwɔ kotokuom na onimnyamfo ɛsan so kyerɛ mi sɛ ɔde ato contract n'anim sɛ wama ne bosome pare nwɔtwe contract no sa gye atum sɛ sɛdeɛ waka no pɛpɛpɛ acha bosome nwɔtwe ntem obesi awie ma bibia tumi atodi na okyerɛ ma ɔbɛsrɛ kurodua no mu nso mebu no wɔ kuronum ɔmunya adwuma ɔmbɛyɛ nti ɔbɛsrɛ ɔmu si ɛyɛ aposifo atraye no ɔmfa mebu no wɔ kuronum no bi na ɔmu nyina nya adwuma no bi nyɛ ɛno bɛboa ɛma adehye wɔ kurom wɔn so wɔnom anya adwuma ayɛ Adwumwɔtwe na adwumadi a yɛdie ɔmunya ho mfasoɔ deɛ meka ne sɛ ahase yi baabi a hwɛ atwoma mponua a kua adeɛ wɔ ha papaapa sika akɔɔ so wɔ ha papaapa ɔmobɔ mu homɔden papaapa nti ama sɛ bia no akrɔmfo ɛhawo ɛnɛ ɛne nananom nyinaa ka abom ama me nso me district common fund a menyaeɛ no pɛ sɛ yɛde yɛ police station yɛde ma yɛbɛsrɛ ne sɛ contractor ne yɛde bosom nwɔtwe na pɛ sɛ yɛdi dwumadie no yɛbɛsrɛ contractor ne sɛ ɔmɔmɔdraa na kama yɛde ahyɛ no tena awie ama yɛ afei nso yɛbɛsrɛ sɛ kurom a nnipa wɔ ha contractor no nso bɔbɔ mmɔderen na ɔfa nkurɔfoɔ a wɔ ha no bi no ɔmɔyɛ adwuma no afei deɛ ɛtwa toɔ nso no sɛ contractor nso yɛbɛsrɛ no na ma yɛde ahyɛ ne nsa no bɛyɛ no waa biribiaa ɛtɔ kyima bi a ɛsɛ sɛ ɔne nananom ne ɛni asambrefoɔ gyina nteɛ no ɔmo aso nte ɛne a wotiyɛ yi ɔno ɛne ɛma hyɛ betwani ɛde ma de hyɛ wɔnom wɔ atwema mponua mansinim ɛwɔ sante mantem ne den de onimnyamfo sɛ ɔsɛe akotom na ɛno akyi ana kukuom ɛhene nana kofi agyeman petu enso ɛde naseɛ kɛseɛ pɛ mu ɔden nase piesie ɛde bɔ onimnyamfo sɛ ɔsa akoto sɛ ye ade a wayɛ yi twede yɛ mpɔ nyankopɔn ɔnhyira wo papapa ɛfiri sɛ ɛdu baabi a mahomambɔ nsɛm ɛda saneɛm akorɔmfotakyi amoa ɛtata de hye a wɔnom ɛwɔ kotokuom sini santi anammɔmpa a mahyɛ badwani atu no nyankopɔn hyira ne pii na ɔnkɔ so amoa no sɛ bɛyɛ ne suade hunu no ɛbɛtumi ɛbɛ mum mahyɛ badwani yɛ nana ɛkyerɛ mu sɛ wɔmmɛkɔ so atae mahyɛ badwani akyi aboa biribi atumi akɔnkan na wakyi nso ɔkyerɛ ne sɛ wɔnom network ɛnyɛ o ɛnyɛ baako kyɛ sɛ wontumi nyɛ baabi yɛ nyina nkasa ɛdu mpɛmpɛnsuo bi asɛm asi a wɔmbɛhia putupuru atɔyɛ nkyɛn mu buafoɔ no wobɛfa phone na network ate kɔ akyire din agye oforo bɛpɔ kɔgyina na pɛmpɛm baabi ansa watumi ayɛ kɔ ɛdu baabi a kukua mu nkɔmmɔ ade asa ɛsɛ ɔno ɔdɔfo di nkɔmmɔ no na mu nyina makɔhyia wo dua bi ase anaasɛ bɛpɔ tenten bi so ɛka sɛn na na akyire ma mmoa ɛno akyɛ nso nsuo ho nsɛnsɛm ha adwente mahyɛ badwani ɔboa na aposifo atena yaba no na saa akadeɛ wei nso ɔmfa makuru na bɛbɔ mampuntuo no atumi aba memfa say your network deɛ ɛnyɛ esi akora me ne wo ka sɛ wogina ha me frɛ wo bɛka kyerɛ sɛ wadum no so na wonum no your network nyɛ ana ɛtɔ so bi mu ɛfa sɛ bi te sɛ yɛnsuo ne ade no nso so no yɛma off a yɛ ne yɛ ho kyerɛ yɛn ɔdaworoma light off no ne light no yɛ use light no call off a yɛni nsuo nti ana mai ahokyerɛ kakra wɔ yɛn ana yɛ threat nso afei ne yɛgu so a yɛyɛ nti yɛsrɛ mpanyimfoɔ sɛ yɛduru baabi ne yɛabrɛ a wɔn nso yɛ asene no wɔn mmoa yɛ ɔdaworoma buru yɛ transformer no nso ɛyɛ baako pɛ kuro no so atrɛ ɛso nti transformer ni so ho madaworoma nti yɛnya transformer baako ka ho a efi sɛ bɛboa ma kuro no yɛ ho atɔ yɛ sɛ bɔ nwumere sisi a kaa bi ankɔ moto bi ankɔ san sɛ an robbers ɛha yɛ wɔ kwan no so ɛne ne mpanyimfoɔ na wɔn de aso abɛbɔ fam sɛ wɔn bɛsi police station ama yɛ na yɛ meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ aseda kɛseɛ na me ne me manfoɔ yɛde ma MP ne mpanyimfoɔ ɛbaayɛ ɛne aseda o aseda wei ɛyɛ ɔhene pɔpɔ de ma de hyɛ a wɔnom wɔ kotokuom ɛno ɛwɔ antwema mponua mansinim ɛwɔ santemanta mu ne den ɛde nana kofi agyeman bedu na ma ne bɔi yɛnsɛm twerɛ ne babara kranten ɛna de firi asantemanta mu ɛbɛsom yɛn Yantoa kasiabone so ne mbonre mu ewa toye mantem ma na mente me ho ase apagya ne mu ewa sama ne no eyempotem bi a ho anefom agudie tu ekoso ye baba pa na mu chie ma sane ne masifa akonanya ade omani agye ho enu nti no mabunu a wo honom efre eyomampani John Dramani Mahama sanso ana Minister for Lands and Natural Resources eye onyonyamfo Emmanuel Amakofibu a so mo meboa sane be yo hawa amani musu honom no mo so no ebetumi aso nsema no ede amawom esanse nche bia na eye district police command a owo eye asiama echi nipa enuma omo no chesagalamse hu sensema ekoso no omutimi echi omo ede fa ho omo ye adwuma ewa Adamus eye resources
na mo chire mo gidi say ya Adamus Resources Limited for so no ebetimi aba mountain aba be chire ensemu efa de Instagram say no ekoso e wo masase so esan sase ne niema esifa akona nya ade mabu na wo ho no manasa o mafo wo ho no o mani eje ho esan so bi wo ho no mo pese o metu efo magudie ni bi no no be fam na kwan so na emu mo ma na kwanya no na chese niema basabasa ana ekoso e wo ho nto mo sro mampani John Dramani Mahama sanso ana ye Minister for Lands and Natural Resources onyenyafo Emmanuel Amakofibu a so mo mbra no mo mbebo ansa ne be ya sa niema amani musu e wo ho no mbetimi asa no ye fisarma ayete ha mansifo no ewe asase so a omo ye adwuma wo ha no ye be bi ni ye ko be se ko ye adwuma na mo de sojafo e tatae na mo se ye nioma na mo chebo isi bi na ye boka na so mansifo no de so ni se e ha area no construction ye adamos dia nti e ba ne se na omo ye gram se e wo mo construction ni e ho no ntia se nti ye ha no so alipa afred mahama no ye ni no but ya tete so ono no sha se a obo sabla no nti ye be se ye mahama ene ye minister Amakofibu a omo ye se ni panama no kwan ni adamos ha wo no enye no wa ye ntiase ni nde concessionaire de concession na concession bibia sewonsa eti se obiri ye bibia on sem fata ye tumi femi so bia de sewo ye tumi ka do bi no de wa ba oye adamos fo na won de won aba ni se nti de obi a on the pictures na savumpo se bibiri ye duma etumi na oye be ye na se enye wo na ema no kwa mobe ya all the excavators obiri ye duma no mom ebetu aka de entil eti ni nde kwan biara do awon na worma ho na ye de meduma no na onye mra kwan so dem wo Ghana mem yo ho me ko wuze o de China for everybody ama o baby say o de mu bi so ya tete person for Alfred Mahama say o me bi sa ani Adamus for ani ayre o do ma ko sa area ndi sa Alfred Mahama no say na ko Adamus mama che asie sentia mom pese yen we bedidi eni ya uti ye eyo manfo mo asam no eye important bi omutu efom agudie e wa atoye mantemu na sa mo mpere so musu bedidi on so musu bedidi edidi nsu di ohia pa ni ze obeho wadwen yanto akase ebo no so na yenyina mu ewa nyinam kanea na afi ensuo nsensem na ebeto odwase wo man Ghanam ena yensa kajapade ba ko a in fact Ghana for bebre na eni anhada anya ho enne say eye meters eba wo man yi mu mpanifo kirim say eye aviator eye meters oto anyinam kanea ne gu so a sema akra ni eni tete na hwem esene kire din prapra kire kura na dodo na akasa tia say na de na ye huni o ma ye tim na nkasa na adwuma nkasa ne se de na o man yi mu adwuma benya ya no so waketua ne twetwe pon asa be asere wa banum ti se wo fam singlet e hyemia fia na fi ewie ne ye banum su a yentumi ntua enyinam kane ya bon den sa de o man e de na ye huni na sa sensem we mu no enam eye Public Utilities Regulatory Commission a ye twa ne tia e ka ne se PURC mpanifo eba bonten e de beto Ghana fo anim se eye nokre Ghana mampeni Dadia ba John Dramani Mahama ba ye ne bondem bo exact editwam waya ade apa menne o my Ghana city enya hoden eje ne naso se pemem abomode ya che $US na hyere motuom abono kotoka kama Ghana city eje ne home na wo wiase amansan so a ekonka ne pam ne sente ne bibia so ate ukwadwom kwoto ade inflation ne so da fom bokọ se na nanom nante no ti sa na te ade a onim de nti anyinam kane ye bo no bekoso agina wiem na ensuo bonso adenden na Ghana fo be huna mande nti o mo hye sei endrada na eye ofolisuo boso nda na dikan e wo mfimpim mienu na duonu nsia mu enti o mo nte so enti meka se ne mpanifo kire ma se Nyankopɔ ya dom enyinam kane ya bo no efiri endra ba nyina o mate so enti se no e be kwafom kama na Ghana fo ye ho atumi an ha na mo kire ma enyinam kane ya bo no mo te so ha mo giche mu enan e kire po aduwatwe ba ko me kire 4.81%. Efi so ensuo bo no so mo te so ohamji chemu miensa etiri po 0.6 ehwe ene nsia 0.06% no mo te ensuo no so na eye PURC mpanifo kirem sem hwehwemo mo ye nyina hu ne se bibia da din ene ehu behia se saa ensuo no na nyam kane bo no wanum betimi ate so efiri sem $US no oni Ghana city ni besi akan no Ghana city wanya hoden mapa osene broman wapapa no suma de ne sunkunim a amate se o man bibia kwankan economy no anase sikasem no eguso a ekwa ukwadwam ekotone ma sika kuma bi obetumi adigwa bebre enti ayade ye
intebra so man yetumete enyinam kanea na afi so ensuo ebo so nansa beto dwa pe na endrada eye di ye kase bo yetu ye hugu montene so ne yemisa Ghana fo se Ghana fo muna muni o ye se enyinam kanea bo no mate so oham gichemu enan ekiri po aduanwatwe baako ensuo bo so mahwanso na mahunu bibisa na bi mu so eye nokra efriend raba no wotumu se ladbe no difference kakra wo ma akota eche kakra ebitu se one de onfa na ne kotu awusie ho hweda omo ho hwe dada na enti ontumi nkwahye nkomtro yamma beda kakra endra pe na omo hye ase enti omo ntwan bo so mba akokro no to na besi ne trodo ebi kura gaze kirem se no ye cost adwuma etu bebe nyinam kane ye bo nti watum ontumi nya adwuma so se ya ndra da hye ase yi wahunu different this is said wa ma bibia hye ase a wo ye adwuma nti eye ebisu kirem se dada na omunya so hu enhu so mfa so bia because first na ntisa but first na me to 300 cedis ahun na last be 1 week and some 3 days bi na be das kakra I see an 5 days ye hu si sahe kakra first no ye din pa me use coaster intina me jai me use bio se se dia me hu se ye kakra me pese me start use kese no se dia ye kakra new meter no anka mo ye si sahe kakra ma ya o se first no bill no enkosoro sa won tamu na mo ye ni wanu erani pa erani nsakraye bia ye enkopim se mehu nsakraye no na metumi edi sa dance ye no because me di kan ekodi ntro a me hu nyamenya be frimu nti no kra me pa de nya hu nsakraye bia ye first 200 cedis obetumi use within a week but so 200 cedis 2 days per nasa just say they use 50 Ghana cedis which is no ultimate dumbia na obenya ne saba one dumbia unya ne sa and the end 100 cedis no cry and do 2 days nasa do never no less than do month na twam na mu nti dey corona but for light na dey mente bibia say bibia basa me man trefie ye TV yen so e ke say o school ni nti no weekends na ye so freezer baako and every month e to like be 300 cedis 400 cedis me wonu me say me adwuma me ye me fa light nya hwe me wo one fan pe e na eyi baako so every week me to electricity be 50 cedis enti ye bisa say bulb baako a wo so any we nu be to sa light na month e be na nipa no ka de no wate so adia we ayo man Ghana de hia wonum de anyinam kane ani nso di dwuma na wote say womode womo akwesem eto DL kase bo animu no yenyina we so ne yenkenkan wadwen kire ne bi mfa so mo Facebook no so na yemu kase bo no komu say dwen na me wofa say Dr. Dambro ediaba na so hwe life edifri eye bremso apawusika ana wachim say His Excellency John Dramani Mahama in fact obadwuma ne sumo man yipa yate ya minhira no yenyina yenim ne nsa no adwuma ogusu ye adwuma kakrankra yentenet bibia be ye fine na Emos Labi eye osedu de aba na ose good afternoon yenso ye ma good afternoon bi senior Richard ahwe de aba na ose o ma ya ha o Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa na Richard mesro medino sisi de wo boni nyina sa o oboni nyina ase Nhyiraba Kwadwo Sammy B takura de Kwadwo krom twabe wude hye konkron ose ade o de wamf otafrija benchre bo nana ene wode Nana Adjoa Agyei Sikapa and what the doom Selvi the aka ho no was DLFM news is official a more desano manama as in the beef and DJ Ghanaman fidie ni so e wo battery station or say keep up the good work well done guys ona pop bam e dia e ka sen and what de aka ho yada ma se mo so modwane kase bon live kase bon ye dia se na matesen ko poya adoma next week Mr. Danso anasika yesa na aka ye Mr. Danso o se obedi ni birthday ye sponsor no na me bisa ne se party ni wo he ba wan next week na da ben pote e se o mehu Saturday mimi na ebe na wotwe wan kire ba be todwa enka se enu no Monday de ho resource no ba nti Mr. Danso ye cheche wona sponsor ye be yi obi 3 sakola fia ha wona ye ho adwuma on the side ne de obe shebo sade a onfani agro onipa no wa hie kura obetua sika ba na ba nti Mr. Danso we are ye chia he da wase na adwumaden a wo boy ye hia sponsors bebere because matesem wo fa ase makese ono so pese okobi na nche ne wife be nu no ho pe obefi obehu ni se capital to onim capital to onim capital to ne mane kura le bedwa na sa le yire di obefa na ka se one official
It's official. DLFM 106.9. Emo ayo enti so onim kaptoto no wokọ akura na se akube onso omofo a emo no omote se apan bo mo yanketenkete ndo mo zu do omutire omisi mutire ase na omoto ebowiem bo mo yanketenkete yanwe apan ma ye from kaptoto sa na mfandefo no frɛ no eno ne tire wotoro ka tie dwa otire ho sa na ye de abu ne kenefa ho a ne wife ohu na obeka se asesa ne kunu na so no for the obefa ne sa na kwale beka se na papa we o ye hwe nya me papa kase boni ye de ase musemufo ne ya mesi mebela ntwene se mu ma ye champion talent obenya Mr. Kanide ho Kofi Tela bantwere bona na kuma no no one me wafa se Michael said ye ko pie mu wo Facebook and if yiti makase bono wonya bi ehwe yem sesi wo se new name na Iron Boy the international Iron Boy MPP enya party neck president aha international name no o komo mo wen krama wa Ghana ha president no oka ho bi onfa ni agrokra o me de ekopiem go Facebook NF yiti makase bo nya bi hweyem eno achi Mr. Sammy Arakwa dodo abono ma ne se DJ Zigibi echinchim kase firima froma edosom ya wie makase bo no emuda ho no mokro gya kenkanfo yemienu edi amege so yo wofa o se ade the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene bantwere bona na otafirija mene Adjoa Agyei Sikapa odina ni kirem akwa di Easter na yeso so yi me wafa ase ba na Adjoa Silky oso no akire mu hima aba radio mu Michael Jackson dad Lumba nyumutuo mu hukafo no obo adwuma basa wo betena se radio ne dia from 9 to 3 pm me wafa ase kwa me afum na badwafo nya wo betena se na adwumadi aka no mo dia so mu nyina mo enitia adehye Give us P capsules. Give it